Wie adesima ma musomfo moba monana mo wofa ase mo wofa mo ade nyina na wo ya ade kese ni eso kronkron ta no komfo na no kasa yi ni dika me dase ya be dia se da be wotwe dia mpo kwa me eja obo so bo asase o to nso bo wi obo hu bo han bo no bo anom ya kai na bunna ka ne ma bom tibi film de bi ka ho a ene efofie na sabe me dia asem ketewa bi na ema ene fofie de dika ye begu nsa otwe dia mpo kwa me ya kire won nsa asase ya mpo nyina moa abosumni asa ayi bi afota no nkwatia bi pedo sonson subosom taibosom ehum ni aham anonom ni anom contemplantem esio champam ne kwabna esio bokunfo abna esio awrakusika esio abna esio semanhia antoanya ma adwumaka subiri ayanta akonodi apape obo kirewa esio tano po abna ngwa biabla bre mo abna esio kwa soje bisio fra densu abna po abna ngwa biabna esio senya blakaw ade a kine sere che no a ade a chi oh tongo bofo tega bofo no bofo chama bofo ya bofo blekuno bofo chele blekune gado bofo ade a kine sere che no a asansa fade o de kire bia de ne bopam twere no abo ana pe kokwa introduce pe be muta twere boa ye kai na bunna ka na ma buma na efofie asante man kwaso otumfo nkwaso Ghana man kwaso pankoro man kwaso kroman kwaso mokonfo kobra kese men kwaso iri me man kwaso babusu an kwaso nananom obi a ode no ho abegyamu obi a ne nkwaso omo wa brochire akinchiri benchire ye asante ma bibre ma wiase man nyinala omo nkwaso adagoro ma edura manfo so ne akai anom ade wo bi na wie bi sebi ade nti freme no ye pe bo nta twiri bo wiase obi a no obe konshirashe no busuafo yodi adwuma sem ni sika sem na brabo ne ntoa na beblese odi abedamo mama nye ye de opa kontuo de opa abawo de opa sade de opa nimde wada woro mama ne nsanka ade wo bi no ohia bia wada woro mabo ama ne nsanka ma chendo ase buso onyame abore di aboade enye obusum ni so si de mu nsa hunu di nkosu hunu di nkoko hunu di nwa hunu no obusum ni so obi di wi abeda ono abo ama na ye ma chendo ase ni abodu aka asem e do ase ensa na onipa da sani e ka no nko na boni ato ye sana maya abubonua bayifo bayibonsam anoja obedwe ho adwebone ka no nko na obi a ode no abegya obrempota no no ma no abusum biasa ompie ye de nipa kro fanama nsamanfo na man ko komo so bonti so apiafo wie ade shemaima osomfo na nakasi nie na wo ya de kase pankoro na mo ene meka abakosam kitua bi a kire mo na abakosam ya tundi so onipanye na abakosa no enye firi hene abo akokyo ni abrebie na wo ho ena okokyo koto sa abrebie ejina ho ena o se abrebie wonim se okokyo abrebie na kachire okokyo no o se kokyo wonim se nipa abo okokyo se fankwata sam so ho enfa nipa zusumi no nipa ye bad o kachire abrebie ntie edi na enu di na nsa okwan no kokyo so no di nsa sum na no asema abrebie kachire okokyo no se abokokyo no kure ni wo se nipa o wonim se nipa pa kokyo ti hweye maka jo se nipa nyemfa nipa tusume ne nansa so o sa akwa ne kokyo si wo e na o se kokyo me se wo se nipa woni nipa nyina ade ba ko o de hey abrebie se wan hweye akwa ya do be fa so no me si nipa nye na memfa nipa nsusume ye hwe de si ye eni na nu ani nansa abrebie so pekodu ye pa e na abrebie oda sani sum fidie ena odi kodu edi gua egu ano abrebie so pekodu pa ho ano ko ba bi afidie no no okodi aduaba no kodu no wo sa huri a wo ye se okodi ba ko na na ko she fidie na fidie no yi no fidie na yi abrebie tiamu fi kawu onyagefo osu kawu onyagefo na kokrozo sibia so no tesa abrebie su odimirika okoye na abrebie na fidie yi no a nani ahahan owuyi abrebie ye bia seka obeyi onipa des obeyi sebe kokroye ye so obeyi abrebie wantimi abrebie kadwam osutiem kokroye bia wantimi na kokroye gusu a wosane abrebie frifidi sumunu mu ape opeja nani odasani ene tuo dan ko ho a wo bayi because odasani nipa no ewa kokro peja ehu so odasani tuo dan ko ho no wasi wo manka se nipa ye enu ti na kokro nisun wo enti kokro asmo ka kira abrebie sa abrebie wo sori a wo se menim se nipa me ka cho se nipa nye memfa nipa nsusume wo wo de odasani ayo ene odasani na adi fidie yiwa wani ahan sebe man tweme ho
na manko na samye madwen se mayiw odasani matuo so a pe obekume etim ka cho se nipa nye emfa ho ntoto me emfa nipa ntoto me no ene wo hunu se onipa dasani ba bia odu agina no esi ba bia onipa hu ohu enti abo kokuo ni so wosu a osu gwahu no osi nipa enye enti kokuo ni abrebie abakosam kitwa bi na maka kire wo na esuahunu ne sai odasani unu nua na tie onyene ne ho adwembone oto wona ka no nkono wawu e ka no nkono bone ato unu nua to akoma mu fitaa e ka no nko no wabra aba na ye basa e ka wo nkono ka do sa so dem ne fam oton ayento wo ye bibi enyeye unua no okuta susu bone baye pa odi wawu unim so nipa onipa hu wodi wakoma e no wure be so unipam obedu hwamo my sister bi na anu asemo ka kire me o wa brochima mu America mem o discover ni nua ohwe nge ni bibi onkota asase ma no na won si dan ma no ewi ache sika no eni se suso nipa hu ohu onipa da sani akodi adansi kru ma jiska ame di nua kotua fiase onipa hu ohu so nipa no nipa hu ohu enu ti abo akokyo ka kire abrebe se abrebe men fa nipa da sani ntotum no nipa nye so nipa no nipa hu ohu ene fofie kwasi ada ebeyi na wotwe eya kwasi de enti na kwasi ene fofie mi firi nshio mu ba ye nie na wo ya de kese mo somfo abakosam kakra me de amamu no so nipa menfo akoma no oni so ade hunu no obotaye bia me nipa da sani hunu da do be ka wasam a kire no no oprawo do be ka wasam kire hunu ni tirim unu atifie sebia mu sebia nya ado no sere no kɔ no ba so no oprawo no dwetwa na ntiri odu ho konkonsa odini bayiye ye obitime wo ne ba no odini bayiye ye ne ba odini bayiye wo sa wale ne ba sunsum na ade ba ko ha adwene se obi asole a me ma me nua nye obi anim se o ma me nua e ba ifu so ne ma me na e ba ifu me mfa bayiye nsusu obi na bayiye betuma ye o ma me ebetuma ye onua ebetuma ye oba ebetuma ye onipa da sani bia enti so onipa no onipa hu hu ene fofie adisia kakra me de ma mo no me hye mo enka ne tete obi kire tete obi ka no tete obi ka ena tete obi kire abakose ma me ka no yenwie ye o the science yesese ye dane muwa na se wa na ne muwa ni bia o mbe dane muwa ba yo enu nti na ne ma bi o e ba koso wiase gesem ene ma bone na ne nyina dia betum sesi aduru mpempeso a enka ne nananom o mu sabe kafra che ne fridge ni ho enso nananom di ni pa se fridge mo ye ka fridge obi e wawuo ye do obi komo kire nananom ni mo kire nananom ni fridge enso obi wu a ne so ye obrempon anampo ofie ne se wo ye nipa ye mpese ye be hie ne na dane ye dabone a nananom di nipa no be hye fridge m nanan ye ba me ye ka ba me a se o ye do obi akomo kire ne ye yi ne ye mo ade apam se de onsei nananom ye ba me abra ye mpai ni mu ye mfa ne nipa dua ba bia ye nyimfiri ni mu nenso so no onipa no onpro ontete unya ne ba bia just Nana Kese TV timinua Nana Kese TV ya mo somfo mo ade nyina nana wo ya de kese me den kyerɛkyerɛ tetesem abakosem amamle ni amane sunsum mu ani ahintasem ade a wonti bi da ade a wohuru bi da ya kan nyina bomu ye bobo mu ne ya fifi mu mesrawo menua me nka bi ankyerɛ bo nua amane nya advert bo nua amane na nua so mo nua amane na we mu amane na subscribe share fama onua na o betensem a wohuru bi da eduru me bi e se obi asori a wasebe ye tano komfo no hwan ni nyina ye be kyerɛw tano ahodo ene tano de woye ni su ne ne ban ne bobre ene obi asori a obi wi abre kyerɛ kro so ye tano komfo obi de ngo oso ye tano komfo me kyerɛw akomu university lecture me mo hunu ugina bre se de obetise tutu nan wo si aba obra no hunu anamotuo me nua kwa bisa na tete obi kyerɛ me damase ene fofie ye guso no so nyame nhire obi a onye obi akoma so ade ma no na nano ta no nto no busu pamu na bla ne mane nana no so na nata no obi a ode no ho abegya na nata no mesrɛ yo hia wade yo hia sika yo hia bawo yo hia sade yo hia kontuo de yade da no so yo ha no koda na da no so de woda wona de adwuma aseye mesrɛ na du ai mesrɛ na nata no minim se wabra bo no bibia besesa
nyame nhyira obi a bye bye subscribe na share wate me da ase